Afe a atwa mu no na me nua yɛfrɛ no Mford Kwaku Boakye, yɛ din a wɔde frɛ no wɔ Nyankyerɛ ne ase ne Onyame. Ɔyɛ obi a me nua yɛ a ɔbɔ gospel. Na wɔ fim nti ne ɔyare no a mebaa m'akyi no ɛbɛhwɛ Na wɔ he na wobaa w'akyi? Na mewɔ Accra. Okay. Nti wɔn te nkra sɛ yɛde no akɔto Sunyani na mebaeɛ. Nti meba na mebɛtwaa mu bɛfaa Nyankyerɛ ne ase bɛhwɛɛ baabi a na ɔte hɔ no na mekɔeɛ. Nti mekɔtenaa ne ho ara for 3 days na me nua no fii mu na mesan baa back. Nti mebaeɛ no na meyɛɛ sɛ saa deɛ a yɛbɛba abɛtoto me nua ne dan no mu na yɛakɔ because yɛ fie sɛ obi wu a yɛbɛto pono nim na yɛyɛ ayie wie ansa na bia ne maame because yɛnyɛ ne na ɛte wɔ hɔ na agya yɛ metutu pono no na mekɔɛ. Nti mekɔɔ mewɔ hɔ ara na meyɛɛ sɛ meba hɔ bio. Mebɛduru a papa a yɛfrɛ no Gyaase a ɔdii me nua no anim maa no tɔ asase bɛyɛ mfinhyia 25 ne akyire no Afa no adeɛ. Ɔba a ɔse meba a obi reyɛ foundation wɔ hɔ na mekɔbusaa no na ɔka kyerɛ me sɛ oh nipa no koraa wakɔ stop no na ɔkɔ stop no no wapam no afiri hɔ no ɔnni no koraa da. Wo nua baa wo nua no yɛfrɛ no sɛn? Kwaku Boakye Inford Kwaku Boakye saa na ɔyɛ gospel. Kwaku Boakye no Yeah. ɔtɔ ɔgye asase no wɔ Nana Gyaase hɔ. Ɔno na ɛdii n'anim maa no tɔɔ asase no. Nana Gyaase na ɛdii n'anim. Yes. Wɔn kɔtɔɔ no hwan hɔ? Nyankyerɛ ne ase hɔ no ɔno ɛna ɔne me nua no kɔ asɔre na me nua no sɛ tam Bra bra ɔbaa bra ahemaa. nya abotrɛ na yɛn build as Okay. case no. Wo bra yi a wawuo yi ɛna ɔkɔ ɔne Nana Gyaase yi. Nana Gyaase yi dii n'anim Yeah. ɛna wɔn kɔtɔ asase wɔ hwan hɔ? Ɔbaa ahemaa hɔ. Nyankyerɛ ne ase baa ahemaa. Mpakyɛw ane. Ɛna ɔde yɛ dɛn? Wo nua no ɔde yɛ na nka ɔde yɛ fusase anaa osi so dan? Mpakyɛw asase no na ɛyɛ asase a wɔn atu anwea wɔ so ama no ayɛ tadeɛ. Nti Gyaase ne story no a ɔne me kaeɛ no me nua no wuiɛ makɔ no hɔ bebree ne Na wo n'ase. nua no de asase no ɔkɔgyee sɛ ɔde yɛ dɛn? Ɔde si Ɔyɛ dan? ɔbɛsi dan na wayɛ farming wɔ so nti wɔstarte dua ahwedeɛ, asukooko na afei ɔde nnua koko ɛyi kube, amango mo, kwadu ɛde fa asase no ano nyinaa kɔsi me Nti me because owuiɛ no deɛ na asi? Deɛ asi ne sɛ mebaeɛ a obi retu foundation wɔ so na mekɔhuu Agya Gyaase no, asɛm a ɔka kyerɛɛ me ne sɛ nipa no a ɔwɔ so no ɔreyɛ saa deɛ no ɔteɛ no ɔkɔɔ ɔkɔpamoo no. Afei mekɔ Nkran asan aba biom a mebaeɛ a na still adeɛ na wɔyɛ na mebusa no sɛ ah Agya Gyaase na obi a wadi me nua no anim yɛ a wo koraa wo so wo ne no yɛ din baako no na afei deɛ asase yi wohwɛ ama no akɔsie na ɔse oh nipa no koraa aba sɛ ɔkɔhu ɔbaahemaa atɔ asase no na mese ah Sɛ deɛ ɔyɛ saa wo ne me anni no yie. Na ɔse aane, na mese ɔbaa hemaa hɔ, na ɔka kyerɛ me sɛ ɔbaa hemaa koraa watu kwan, nti menkɔ na masan aba. Nti bɛyɛ 2 weeks na mefrɛ no sɛ meba, ɔse memmra. Maforo car firi Nkran abɛduru Tech, mete sɛ me phone no abɛre, papa no ka kyerɛ me sɛ mensan Na n'agya ase no. gya ase no, na ɔbaa hemaa kɔ Nkran. Na meka kyerɛ no sɛ oh, Nkran deɛ ɛhɔ ara na mete nti wɔnkyerɛ me borɔno korɔ a ɔwɔ so na menkɔ na menkɔhwehwɛ ɔbaa hemaa no. Ɔka kyerɛɛ me sɛ menhu no na ɔkatee me. Nti sɛ that night, that day no ara na ɔne nkurɔfoɔ gyina so a wɔmmɛhyɛmehyɛ asase no. Yɛɛ no koraa. Ɛyɛ gya, na n'agya ase. Ɛyɛ a, na n'agya ase no, na papa baako nso ka ne ho, na ne din deɛ mennim. Ɛma wɔmmɛhyɛmehyɛ asase no koraa, ɛho video koraa wɔyi maa me. Obi twaa wɔn sɛnde maa me wɔ bus no mu koraa ansa na mebɛduru kurom hɔ. Mekɔɔ hɔ, ɔse ae, wɔn deɛ nnim biribiara ka nti no, mepa ɔbaa hemaa hɔ na memmra. Ɛna mekɔeɛ. Nti gyaase no atɔn me nua no asase no amema amanfoɔ a wɔsisi dan. Ne stretcher a ɛsisi so wɔabubu, na anwea koraa na onipa no de bi sii dan no. Mmerɛ a wofiri Nkran baeɛ a wobɛhwɛ wo nua ayarehwɛ no, yɛ a wose saa asase no yɛ wo nua no dea no, wohu krataa bi a ɛdi adanseɛ sɛ wo nua no kɔtɔɔ nana ɛyi baa hemaa hɔ a ɛkyerɛ sɛ asase no yɛ ne dea? Pakyɛw, ɛdan no, Mebaeɛ no deɛ, na ɔyare nti mebɛhwɛɛ hɔ na mebɛtoo pono no na mekɔ nti mankɔbue bi ne biribiara mu. Nti wonni, woanhu krataa bi a ɛkyerɛ sɛ wo nua no atɔ asase wɔ ɛɛ na ɛɛ Nana ɛɛ Baahemaa ɛhɔ? Pakyɛw, daabi. Ɛnti Nti deɛ ho na wogyina so a woko ntɔkwa yi? Deɛ megyina so ne sɛ, mmerɛ a me nua no nsa kaa asase no, wɔbɛbɔɔ yɛn amaneɛ ma me ne me maame baeɛ ne yɛbɛhwɛ asase no. Na me. Wɔbɛbɔ wo amaneɛ sɛ watɔ asase, fine. Adansedie a ɛwɔ ho ne sɛn? Evidence. Ɛno na yɛde reka asɛm no o. Me nua no bɛbɔɔ yɛn amaneɛ sɛ watɔ asase. Krataa koro a ɛdi adanseɛ sɛ ɔhemaa de maa no no nie. Enti sɛ ɛneɛ sɛ gyaase no ɛresa adaa ne ho dwaa buroni de akɔma obi deɛ a, ne yɛgyina so. But wei ano na ɔde ka kyerɛɛ woɔ sɛ wɔso watɔ asase. Wonni ho, wowɔ ho krataa bi? Pakyɛw ne deɛ menhu ɛbɛwɔ ne nneɛma no mu wɔ dan no mu. Na adɛn na wonhwehwɛ Pakyɛw nhunu te sɛ ansa na me nua no wabɛtwe wuiɛ ama no, so? ɛdan no a wɔda mu no, maame bi a yɛfrɛ no Sɛwa yɛ a ɔwɔ me nkyɛn wɔ studio ha no, me nua no dii kan si first room, Self contain, one room self contain. Miamia phone no na fa eh, Fidos, gye phone no firi papa no nsa na fa to silent ma no, wate? Good. Nti me nua ne first self contain na ɔsi yɛ one room self contain. Ɛwɔ asase no so. Ɛwɔ asase no so no. Ɛna maame yi baa sɛ ɔpɛ, ɛna ɔtɔn asase no maa maame no. Wo nua no tɔn asase ma ɔbaa Ɛdan no, kɔkɔɔ yi. ɛdan no esi so no na maame Ɔtɔn no maa tɔe. maame yi. Mpakyɛw ano. Ɛna ɔ maame no tim. Na me nua no, n'asase no, etire no, ano no a ɛyɛ asase no anim no, ɔkɔ starte sɛ ɔsi aborosan. Nti emu na wasi aborosan na ɔda. Wo nua no? Mpakyɛw, aane. Ɔsi aborosan? Ɔsi aborosan, but Nti ɛno na ɔda mu a ɔdi, ɔde yɛmfa no sɛ wuiɛ. ɔde firi mu. Mpakyɛw, aane. Aane. Nti ɛɛ seesei no, ɛdeɛn na asi? Deɛ asi ne sɛ, me nua no wuiɛ no, da a ɔyare na mebaeɛ, maame yi ka kyerɛɛ me sɛ ɔne me nua no wɔ asase no baabi a wodii kan sii one room no siiɛ, self contained no siiɛ no, sɛ nkurɔfoɔ bi a wɔn dan wɔ soro hɔ no se ne deɛ kakra wɔ mu, nti wɔbɛgye no hundred million. Nti mekɔɔ gyaase no hɔ kɔbisaeɛ mu na wɔka kyerɛɛ me sɛ oh, ɛhɔ deɛ nka wɔn ho koraa na wɔate wɔn plot ama wɔn, wɔn dan koraa na ɛsi soro hɔ no, nti ɛnyɛ eh, wɔn dea. Nti na maame no nso wɔn se wɔbɛgye wɔn hundred million, nti maame wei yɛɛ n'adwene sɛ nka ɔbɛsɔpɔto ama me nua no atua. Nti me nua no nso ka kyerɛɛ me no, wɔbaeɛ a wɔkɔbɔɔ papa no amanneɛ na wɔn se ɛnte saa. Na maame no koraa daadaa wɔn de wɔn kɔɔ Thanos mmom, wɔn ahemfie. Na ɛyɛ sɛ ɛnyɛ. Ɛɛ mpakyɛw ahwɛfoɔ mohwɛ TV no so a ɛɛ Agya Koran asase no ni. Mpakyɛw ɛno no. Asase a ɛɛ bɔɔdeɛ ne ɛwɔ so yi nie. Na ɛdan skeleton no a ɛsi so no yɛ deɛ he? Deɛ ɛno no yɛ nkurɔfoɔ deɛ ɛwɔ Wɔn atete. asase no akyi. Ahaa. Mo deɛ ahe na moko ho yi? Seesei, deɛ abu no, ahaa, mpakyɛw, deɛ yɛato, Hwan nneɛma na ɛgu hɔ yi? Me nua no nneɛma. A na ɛwɔ ne fie hɔ no? Ɛwɔ aborosan no mu. Hwan na ɛkɔtu guiɛ? Sɛwa. Sɛ ɛwɔ aba yi. Deɛ ɔne me te studio ha yi. Maame yi ɔtoe no kɔyii nneɛma to Mpakyɛw gui. aane. Sɛ ɔse deɛ nti? Ɔse nkorɔfoɔ no sɛ ɛhɔ no yɛ wɔn dea. Nkorɔfoɔ bɛn? Ɛɛ wɔn a wɔn ne me nua no hyɛ asase no, wɔn yɛ fence wall no ahaa. Sɛ ɛhɔ yɛ wɔn dea. Wɔn dea. Na ɛhɔ yɛ wɔn dea a, authority bɛn na ɔwɔ sɛ ɔtumi kɔ bue madam sɛ ɛwɔ atena ase? Wadaworoma. Kɔbu obi pono kɔyi ne nneɛma to gu Ghana ha. Ɛnyɛ nokorɛ. Nti seesei ba a wobaeɛ no, Nana Koran, wo haw ne sɛn? Pakyɛw, me haw nyinaa ne sɛ, ɛkwan a wɔde me afa so no, me nua no nso, wɔsan yɛ. Wɔ ne yere, wo nua no? Ɔne ɔne yere nte. Wɔn agyaa bɛyɛ three years ansa na wei no reba nti wɔnte ne. Ɔnni ba? Ɔwɔ mma, ne mma koraa wɔ me nkyɛn. Wɔn a ɔwu gyaa wɔn nyinaa, me ara na mehwɛ biribiara seesei ara. Nti wobɛgye agyapadeɛ no agya, wode atoa so ahwɛ wɔn? Saa, me pɛpɛɛpɛ. Enti seesei no, dan no a, ɛɛ, wo nua ne dan no, yɛabu agu. Mpakyɛw. Ɛ baabi a na nneɛma yi a yɛato agu Baabi no a wɔ no. nneɛma no kogu yɛ, sɛ ɛhɔ ara ne na ɛkɔyii me nua no aborosan Ɛhɔ no mu. kakra na mente aseɛ. Deɛn nti na ɛsɛ sɛ ɔtumi kɔyi nneɛma no? Ɔse nkurɔfoɔ no se asase no yɛ wɔn dea, enti Na ɔ. asase yɛ wɔn dea, ɛno nti ɛdeɛn nti na ɛsɛ sɛ ɔkɔyi mu nneɛma to gu? Mo asɛm no mente aseɛ, Maame Sɛɛwaa, ɛyɛ ɛdeɛ bɛ asɛm a? Ah, me, ma, meda ase. Mic si so, pamokyɛw. Ah, asɛm no nyinaa ne sɛ, eh, me na mete koko so. Ɛhɛ. Ɛna mepɛ baabi asi one room bi atena. Na m'adamfo baako a me ne no kɔ asɔre, ne yɛkɔ prayers wɔ Nyankyɛne ase. Nti meka kyerɛɛ no na makonya bi wɔ Sapase na ɔse oh Sister Grace, mepɛ sɛ ɔbɛn me ha yi ara ne yɛn nyinaa yɛtena. Na yɛn adamfo baako bi bɔ nnwom a ɔba yɛn asɔre hɔ, yɛfrɛ no Hayford. Ɔde too yɛn anim sɛ ne nsaase bi a ɛwɔ hɔnom ɔretontɔn nti sɛ ne yɛnkɔhu no na sɛ bi wɔ hɔ a Nna me so wɔmmfrɛ no mbisa no ansa, nna ɔfrɛ me. Ntsi ɔfrɛ me na ɔse, ɔse two room bi si so wɔtɔn, ntsi nka mɛkɔ akɔtɔ na mesi deɛ memɛtɔ no na sɛ yɛmɛtena mu prɛko. Nna mese okay mate. Ntsi ɛyɛ na me mekɔɔ ne hɔ wɔ Nyankyɛne ase, ɔno no te Nyankyɛne ase. Papa yi a wafiri mu yi? Daabi, mekɔɔ m'adamfo no, papa no de mennim no. Okay. Ɛhɛn, ntsi mekɔɔ m'adamfo no na ɔno ne me kɔɔ bra no hɔ. Bra yi a wafiri mu no? Wafiri mu yi hɔ. Ɔno na dan no so yɛ ne dea? Ɔno na dan no yɛ ne dea. Ntsi mekɔɛ na mese, ɔno no de kɔtoo n'anim sɛ Ne land no na ɔse oh Mister wei na ɔse ɔbɛtɔ na ɔse ae ɛna ɔse me me ɔbɛ oh Mister wei ɔwɔ sika that time na mehyɛ dwa ataadeɛ nti na meseree na mese bla yɛnhwɛ nipa ho mmu no atɛn nti wode ɔbɔ mbɔ na menya a mɛkɔ me baabi Tiatia. ɛna ɔse ɛneɛ ɛyɛ 700 million o ɛna mese dan deɛ hɛn ɛna ɔse wei ɛna mese ee bla ɛdan wei na 700 million yi na mese bɛta so ɛne yɛnkɔ na ɔse oh sister nti ɛna ɔse ɛn asaase bi da akyire hɔ Nti sɛ ɛno nso wopɛ a, na sɛ ɛdan no a ɔno no tɔn ne dan baako bi nso si akyire hɔ, ne ntamu. Na mesɛ, bra na sɛ ha deɛ ɛnyɛ asase o, ɛyɛ dan wei ne dan wei ntam a yɛmmɛto fɛnse wɔ, na adɛn na ɔkɔntɔn no asase? Mentɔ saa because me me metɔn me deɛ a mete mu na me ba yareeɛ ara na ka no mene me. Ɛna mekɔtɔn yɛ na mede kɔtua ka no. Nti ne balance na mepɛ baabi ne mma akɔtena manya m'asomdwoe. Mempɛ dede biara. Mentɔ. Ɛna ɔse oh ɛna wei ne metɔn nti yɛntena ase na yɛnka no yie. Nti m'adamfo Bertha no ɛne me ɛne ɔno ɛna na ne nnamfofoɔ no bra no nso na nkurɔfoɔ bi wɔ no bra baako yɛfrɛ no ayi Eben boy bi na wɔn nyinaa wɔ hɔ nti na wɔn rebɔ bɔɔl na ɔne yɛ kɔtena ase nti yɛkaeɛ ara na ɔse last 600 na mese mentwa no 600 nti mɛkɔ nti meka kyerɛ Bertha no sɛ sister ma menkɔtɔ m'asase nti mekɔeɛ a mekɔɔ fie no Ɛna bra na afrɛ me, bra na afrɛ me na ɔka kyerɛ me sɛ, sister, adɛn na wonyɛ aboterɛ saa na obi a wobɛpɛ adeɛ na wodie nam sɛ dada wei 600 million deɛ adɛn te so nti ɛna ɔse yɛn san mmra nti the following day no na me ne me madamfo no san kɔɔyɛ nti yɛkɔ tena ase yɛkan na ɔse last ɔbɛgye 400 nti ɛna madamfo no ka kyerɛ me sister Grace adeɛ yɛ kurom nam sɛ dan yi ɔkɔ bie nsuo kora nenam afei na me san bɛyɛ mu adwuma ne boɔden Na ɔse ha yɛ kurom sa nti yɛntɔ na maintain no na tena mu saa. Afei na ɔsan akɔ ha dan na wakɔtɔ plot na wasan asi deɛ ɛyɛ long story. Ɛna mese okay. Nti me ara na mekɔɔ ayi Atwoma kɔ yii me sika no. Nti wotɔɔe? Metɔɔe brown envelope 400 million na mede baeɛ. Nti mede mede bɛhyɛɛ ne nsam na ɔgyee sika no. Me me ne m'adamfo no, me ba no a ɔwɔ university no ɔka ho, me m'adamfofoɔ three. Ɛna ɔno nso kɔɛ, kɔɛ na bɔɛ no a ɛfɛ na ɛbɛn ne yɛ aduane wɔ baabi na ɔyɛ aduane no. Eti watɔ. Matɔ. Ɛho nkrataa nyinaa di adanseɛ. Ɛɛ wɔde ama me a ɛyɛ original paper no ekura me. Na megye paper no a mede kɔmaa Mister baako wɔ Bantama sɛ ɔmfa nto hɔ ma me baabi a mete no ɛnyɛ safe nti ɔmfa nto hɔ ma me nti ɛwɔ ne hɔ sisi a me ne wo kasa yi ɔyɛ witness. Enti me deɛ me ɛyɛɛ sɛ metɔ mekɔtɔ adeɛ no September mu. Enti na baabi a mete no, ne yɛ tu me. Na mesɛ, Bra, me matɔn me hɔ na meba o, nti bra na ɛma me pressure sɛ ɔbɛyɛ me yie nti yɛ no tu. Because yɛbɛtɔ so, mebisaa no sɛ, na bra, dan a wote mu a wotɔn no, woretu kwan anaa? Me mepɛ questions paa. Ɛna ɔse, ɔntu kwan, na one room no a ɛsi hɔ no yɛ ne dea, one room no a wɔabu no a wɔshowee no, ɛyɛ ne dea nti ɔbɛtu akɔ mu na ɔde sika no asi anim hɔ no, na ɔpɛ sɛ ɔtena anim hɔ. Ɛna mese, ah, ɛndeɛ me deɛ sɛ wo na woatɔn w'adeɛ, nti mankasa. Ɛnti Bra na atena mu October, November, December ei na bra no so ma me pressure mese bra adɛn na watɔn adeɛ ama me na tu na mɛtena adeɛ no mu a wopɛ sɛ womba watu yi mese ɛyɛ ntokwa o ɛyɛ me ne ne mmienu so ntokwa na ɔtu yi na maa mesifoɔ no kɔɔyɛ mesifoɔ ɔmo yɛ adwuma mea na mekɔyɛ toilet no gu anim hɔ nyinaa yɛ biribiara na me ne mma yɛkɔtena mu light koraa na ɛnyɛ mea na meyɛɛ me light mita ɛbɔ hɔ na ɛnyɛ mea na mekɔɔ ayi Mercuro kɔgye me mita nti sika 100 million mede kɔɔ dan no ho no ebi anka. na agya me ne mma yɛkɔhyɛɛ mu dinn. Enti me makɔtena dan no mu ara ɛduu May mu a, da koro me mekɔ dwa, me nso ara mekɔkɔ dwa, mekɔfa nam a mede kɔ kɔ dwa. Nti me makɔ dwa aba, mewɔ dwa, na mewɔ dwa ase, du Dunkwa o, mewɔ hɔ a meyɛ sɛ me phone bɛɛle. Obi se, madam, maba w'akyi o, na mese adɛn? Ɔse wo na wote ɛdan two room bi wɔ hɔ no. Na mese ae, me yam hye me paa because me ne nkwadaa na ɛte nti. Na mese bra ma me yam ahye me dodo, na ɔse oh susu ma wo yam hye wo, na ɛnyɛ ayi biara but mehia wo. Na mese, Oh, afei ara na mabɛsi a meyɛɛ yi na me nso memma nnɛ, mɛba Friday. Ɔse, ɛnna mehia wo paa o. Mese, Sister, meka me ba a mekɔsiee no Yawa da ahomakye sɛ me, me, mesesaa me na mennim asɛm a asi fie. Mesan sesaa na manto adeɛ na mede ne nyinaa san bɛguu race course na mesan baa fie. Mebaa fie no na mefrɛɛ nama no a ɔfrɛɛ me no sɛ, Bra, maba o. Ɔse, Oh, woaba? Na mese, Ɛne sɛ mennim asɛm a ɔne me bɛka, me nso mesuro. Ɛna ɔse, Ah, ɛnneɛ mebaa w'akyi na baabi a wote no hwan na ɛtɔn maa wo? Ɛna mese, Bra bi wɔ hɔ, yɛfrɛ no Hayford. Na ɔse, Hayford bɛn? Na mese, Bra tuntum bi ɔwɔ hɔ, ɔte hɔ a. Na ɔse, ɔte hɔ ara bi. Na mese, na ɔse, Meba. Ɛna metena ase a, nti mewɔ hɔ ahwɛ sɛ bra no aba. Ɔbaeɛ na ɔse, Wonim me? Na mese, Menim wo. Na ɔse, Hayford bɛn na ɛte hɔ? Na mese, Ɔbra no ɔte dan wei ara mu. Nti yɛkɔbɔɔ ne pono mu na ɔnni hɔ. Na mese, Ɛmse wapue nti wo deɛ ɛyɛ akra na wasan aba. Na ɔse ne sister te hɔ ara nti wɔkɔtena hɔ. Nti ankyɛ na bra no baeɛ. Na mekɔɔ ne nkyɛn na mese, Bra, Bra bi aba hanom sɛ ɔhwehwɛ wo, nti ɔwɔ sista Afia mu fie hɔ, nti mema me ba no afrɛ no aba. Na ɔkɔfrɛɛ akwadaa no, ɔkɔfrɛɛ no baeɛ. Na ɔbaeɛ na ɔbisaa me sɛ, Hwan na? Na mese, Bra wei na ɛtɔn ha maa me. Ɛna ɔse, Adɛn nti na wotɔn ha maa no? Na ɔgyina hɔ na ɔhwɛ no. Na ɔse, Na sɛ asase yi, ɛyɛ m'asase, na adɛn na wasi dan na watɔn ama obi? Sista. Ɛna mese, Bra, adɛn, ɛdeɛn na ɛkɔ so? Aha nyɛ wo dea na wotɔn. Ɛna aha yɛ wo dea na wotɔn, ɛdeɛn na ɛkɔ so? Na kasa no ne nyɛ mu no, Watɔn ama me. Watɔn ada size sei na ama sɔfo bi. Ɛdan baako si hɔ a, aberanteɛ kura yi a, watɔn dan baako bi si hɔ a nnua gu so. Watɔn saa asase no, asase one plot no, watwitwa twitwa twitwa no piece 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 na watontɔn ama nkurɔfoɔ. Nti berɛ a ne baeɛ na ɔbɛhui no, in fact, atɔn ase na ne ho woso. Ɛna ɔkɔyii ne, ade kyee na ɔkɔyii ne pipa. Nokorɛ, me toɔ me, menka sɛ berɛ a na awu nti medi toro o. Ne pipa de bɛtoo hɔ no, me bra baako na ɔyɛ adwuma wɔ town ayifo nti ɔno no ɔkyerɛ me the way ɔkɔtɔ asase pipa. Ɛdam. Yɛn nyinaa yɛ dɛm pa no te sɛ asase no, ɛyɛ bra no dea. Because that time na nyankyerɛ no asase no, na wɔn twa no akɛseɛ paa nti no, ɛyɛ bra no asase. Ɛn sɛ baabi a wode yɛn si nyinaa yɛ bra no dea. Ɛyɛ bra no dea nti wɔte hɔ ase na me ho woso na me sɛ bra, mesrɛ wo, mete hɔ me ne kunu. Asase a metɔn a mede bɛtɔɔ ha yi, me ne barima no na esiiɛ, ɛnna ntɔkwa baa mu na ogya bɔɔ me so. Enti sɛ ɛhwere me a, me ne me mma yɛnni baabi a yɛkɔda. Mesrɛ wo, fa me sika ma me Tiatia. na mentu na mekɔ ada. Saa berɛ a megyina ha yi, aban besia quick loan na makɔgye na mede akɔfa loan akɔfa nam. Mamma mankɔtɔn week, mekɔtua 3 million week yi. Masan abɛtena ma berɛ yi so saa bɛma me pressure fa me sika ma me. Ɛhɔ na ɔse nya aboterɛ, mese nya aboterɛ o bla. Sɛ asɛm wɔ woanka no sisi a wodan no a wotim me ne me mma yɛbɛda mu. Ɛnna ne deɛ ɔyɛɛ sister nya aboterɛ bɛkɔ akaka bɛka na asɛm no wɔn de akɔ nya nkyɛn nso hmm megye me sika. Nti yɛ na mankɔ dwa nti me bɛbobɔ ɛnam no donko mi wɔ kurom ara na ɛsan maa me. Nti ne Sunday no mewɔ hɔ ara na bla yi baa na ɔbɛfrɛ me sɛ. Bla bɛn? Hayford na wawu yi baa na ɔbɛfrɛɛ me sɛ ɛɛ wɔn rekeka asɛm no wɔ ahemfie na mese me na mo keka mo asɛm wɔ ahemfie a me deɛ mekɔyɛ dɛn me deɛ mese meregye me sika nti kwan bɛfa so ɔde me sika ma me ɛna me mɛyɛ yi na me wokɔka mo asɛm wɔ ahemfie ɛfa ma mo bɛn na kasa ne ne nya mu no paapa maame asase no a braa ne bɛtɔɔyɛ no Ɔyi no wɔn maa no one plot. Hayford no. Hayford no one plot wɔ anim sɛ. Ɛna ne yɛsi hɔ no afu na ɛhɔ no ayɛ sɛ ɛwura no. Nti asɛ wakɔ tena hɔ nom na ɛhɔ afu na awododɔ duadua adeɛ no. He saa na na ɛteɛ. Nti ɔno ne deɛ na ɔtɔɔ one plot no watɔn ama brothers two bi watwitwam half plot half plot. Ɛna akɔduru wura hɔ no. Yes ɛna ɔno no abɛsi ɛdan no asi obi plot no wɔtontɔn tontɔn deɛ akeka no ma nkurɔfoɔ paper nka ho o na wayɛ forgery. Enti me me pepa no a ɔde maa me no yɛ pepa no a ɔhemmaa no de maa no no, ɛna ɔno no de asie, ɛna ɔkɔ printe printe papers bi na ɔde mema nkurɔfoɔ. Nti no ɔde nka yi saa fɛ. Yes, ɔde nka yi fɔt no bi de maa me na meka yɛ sɛ wei nyɛ pepa, menyɛ. Enti me ne no kɔɔ yɛ na ɔyi ɔregyan de maa me. Mese m'adamfo Bertha te hɔ, nyɛ sɛ bere a na awu me nti ɔmɛwu. Enti mɛdi toro, mɛdi toro awu deɛ mɛka nokorɛ awu. Hayford yi ni. Yes, enti Hayford yi, ɔnie. Enti Hayford yi de saa pepa no maa me no. Ɛna me so asɛ kaa m'akoma no bi sɛ memfa nkɔma me sista wɔ Bantama na ɔde kɔtoo hɔ dinn nti ɔda ɛ pɔt pipa no wɔ no hɔ. Na wei na asɛm no baeɛ no a wɔkɛka asɛm no baeɛ no mewɔ hɔ na Hayford no baeɛ sɛ sista na mese bra me deɛ me sika na meregye o because me meregye agye kaa mabɔ no ha nyinaa ka ho na mapia kɔ mempɛ asɛm biara nti ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ menya aboterɛ da ko bi mewɔ hɔnom saa do aba sista Kogya me wɔ asu ayi asu yɛ boa na mesɛ asu yɛ boa na mekɔyɛ dɛn wɔ hɔ ɔse ae bra na sister kogya me na menyɛ dɛn na mese menkɔ wɔse sister mepaakyɛw na mese menkɔ o nti ɔyɛ na ɔse o Hayford ka ayi Hayford ka ho ayi Ebert ka ho ɛna sister Afia sister bi woman bi wɔ mantam hɔ ɔno nso ka ho nti ne kɔkɔgyae na biribiara mu adanseɛ na mese okay ɛna me ɛyɛ saa na asɛ wasɛm ɔden dodo medii n'akyi. Yɛduu hɔ na ɔkɔduu hɔ no sister Afia na ɔbɔɔ ne din no ɔse ɔnnya ho nso ɔyare sɛ deɛ wanya ho ankɔ nti me ne Abel no ne ɔno na yɛkɔɔ yɛkɔɔeɛ a ne yɛkɔ Tano so ahemfie yɛkɔɔ Tano so ahemfie a asɛm a wɔbɛka ne sɛ berɛ a na asase no yɛ ne dea no ɛyɛ hɔ hene no ba na ɔse ɔmpene ma obi mmɛfa n'asase no nti mentu Firi dan no mu. Mfiri dan no mu. Ɔne obi nni apartment. Obi a wasi dan wɔ hɔ biara wɔn agye. Nti mentu. Nti na ɛsɛ sika na abɛpɛ. Ɛhɛn, ɛhɔ na mebu kotodwe na mesɛ nana, ɔdaworo ma. Nana, menni ka, menni, kyɛ sɛ meka sɛ mekɔ ha dan koraa menni sika nkɔ ha dan. Menni sika. Nti mesrɛ wo, monyɛ ho biribi ma me na mentena hɔ. Fa me sɛ wo nana ne me. Ɛna ɔse bra no abu no kwasea. Bra no yɛ fɔɔ. Enti kwan a ɔbra no de no afa so, sɛ ɔka sɛ ɔɔgye ne sika a, ɔbɛgye no bɛyɛ 2 billion. Menka sika a metua maa bra no na ɔnhwɛ ɔnye ne sika. Na me so me so mese mehwɛ bra no a mese menyɛ na wokaka sika yi. Na mese bra ma paapa mesrɛ mo pa mo kyɛw. Mo deɛ mo hu mmɔbɔ. Ɛna bra no se nkwadaa na ɛka me ho na ɔbɛto sɛ ɔmo gu me ho no ɛyɛ no awerɛhoɔ. Nti saa na ɛteɛ deɛ a bra no ɔbɛgye ne 200 million ɔntua sika no ma na mentena dan no mu. Na bra yi bu kotodwe na me nso mebu kotodwe na yɛn nyinaa yɛbu kotodwe. Me deɛ m'adwene mu nyinaa ne sɛ mempɛ basabasa nti yɛyɛɛ na bra no se ɔbɛnya 100 million. Bra no se ɔngye da. Hɔ na mesɔɔ sum wɔ Nana no anim kɔsɔɔ Nana no kotodwe mu Nana no se oh me ba ɛhɔ kakra de twa ma akwadaa yi na wei no ntua sika no ma no na ɔmfa. Nana no wɔ tana so sisi yɛ a me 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 ni torɔ. Enti ɔyɛɛ na ɔmbisaa no sɛ dabɛn na ɔba bɛtua sika no na ɔno ankasa hyɛɛ sɛ October. Hayford yi. Hayford no hyɛɛ sɛ October. Nti ɔkaa sɛ October no na ɔmo ɔmo se saa na ɛteɛ deɛ yɛnkɔ nkɔbɔ pipa nto so Tiatia. ɛwɔ ayi hɔ court baabi a ɔmo bɔ pipa no. Nanso edu hɔ ɔde sika no aba. Nti me ne Hayford yi. Na kɔbɔɔ pipa. Ɛne sister no ne nua bɛɛma no ne sister Afia no ankasa ne yɛkɔɛ ne yɛkɔbɔɔ pipa no too so. Nti yɛbaa fie na meka kyerɛɛ Hayford sɛ Hayford Wonim sɛ mayare ara me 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 na me yare ɔsɛ bi wɔ me nti me ni sika afei na makɔ pɛ besia a mede yɛ adwuma na nyame anim nokorɛ meka sɛ mɛnya bi aboa na mboa but me pempem menya 20 million ba bɛ support wo na waba because anyɛ asi awie menyaa me 20 million. Na wasan de akɔma no. Menyaa me 20 million ka pipa no, mekɔɛ na mesɛ Hayford, sisi akɔhyɛ October ayɛnde, nti gye na fa deɛ wo, that time na meka sɛ ɛnɛ dan a wɔn abu agu yi, Saa na obi koraa bɛtɔ dan no ma sika wɔ bra no ho wantua. Ɛdeɛ adeɛ na ekuu no. Ah, obi na bɔɔ no dua sɛ meka asɛm aba. Enti ɛyɛɛ na mete me 20 million yi de kɔɔ sɛ bra gye na fa bi sɔ so na yɛmfa nkɔma wɔn na sɛ yɛde ma wɔn mpo na wɔn sɔ mu a yɛasama wɔn mu. Yɛntua nkaeɛ koraa na wɔn nim sɛ yɛbɛtua. Enti gye. Bra no ka kyerɛ me sɛ ɔnyae nti memfa nkɔ ɔntumi nya hwee bra ɔntumi nya hwee na mesɛ bra meka Fa wo 20 million no mekɔ kɔ. me ba dwo a mekɔsie ne kolona yɛ wada ahomakye sɛ sɛ bra no bɛtumi a. Kolona ba eku wo ba. Na corona Kafra. ku me ba o. Kasa, Papa, ntwa ma so. hmm. Nkɔfa mma. Enti sɛ bra me sɛ ɛberɛ a Sompa mabrɛ wiase no FM. ɛna bɛsi a maboro de akɔ kwan so na emu awɔ bɛsɛ mmirikatuo bra sɛ woma nkurɔfoɔ gye me woma ɛdan yi firi me nsa a me ne wo mmienu yɛne Baako papa wɔ bɛwu. fie a ɛna metwaa so na mede me 20 million kɔtua me ba school fees ankasa enti wo ma na asɛm no asɔ na bra na frɛ me sister mɛtu wo o Gye wo sika a wɔbɔeɛ no hɔ. Mɛtu wo. Gye wo sika a wɔbɔeɛ no hɔ. Asɛm no nso, lɔya aba mu. Pipa ne planfoɔ nyinaa aba mu kyerɛ sɛ asase no, ɛyɛ bra no dea. Mentumi ne no ntwe manso. Daabi. Enti da koro mewɔ hɔ na mekɔɔ bra no hɔ na mese, Bra Hayford, seesei a woreyɛ me dɛn? Wode me sika rema me anaa meretu abɛtena wo dan yi mu? Ah, sista gyae na asɛm no koraa yɛaka awie, wɔntumi nyɛ hwee. Na mese, Yoo. Nti mewɔ hɔ na wɔbɔɔ lɛta brɛɛ me. Wɔde lɛta brɛɛ me first one sɛ, time a yɛhyɛɛ no, wɔn a metua sika no nti ɔnnye sika no bio. Mentu mfiri asase no so. Na mekɔbɔɔ ne pono mu. Na mebɔɔ ne pono mu, mekɔ mekɔ no, na n'anim amuamua, but na menim sɛ ɔyare. Na mede pipa no kɔhyɛɛ ne nsam Aduabɔ ne frase yɛ adwuma. Gye na asɛm a asi ni, enti no, meba abɛtena wo dan yi mu. Ɛna mebaeɛ. Mante ho asɛm biara biom ara, nti mete hɔnom ara da ko. Ɛna ayi lɔya no san baa biom, wɔde pipa san brɛɛ me biom sɛ wɔrebɛto fɛn so hɔ. Ɛna mesan kɔpaa sista no kyɛw sɛ ɔne ne nua no nkasa, na berɛ a no koraa menhu no. Mekɔ na mekɔbɔ ne pon a menhu no, nti mefrɛ no sɛ obiara amfa. Nti megu so refrɛ no, ɛbɛsi biara no ɔmmɛte me nka. Na ɔse wate. Nti me meyɛɛ na mefrɛ a, da koro mefrɛ na bra bi pekee. Ɛna ɔse ne nua no no na ɔyare, wada. Ɛna mese mesrɛ no ɔkɔ ɔnka nkyerɛ no sɛ ewiase no ɛwɔ no ɛnna hɔ kwa o. Sɛ ɔma yɛyi me ne me mma nneɛma gu abɔnten a, ɔbɛba na me nso mabu ne dan no ani na mete ne dan no mu retwɛn no. Nti ɔnte aseɛ because mete hɔ no menni sika a mede kɔ adan. Na bra no se oh sister yɛate. Na ɔkatee me. Nti mante ne nka biom ara bɛyɛ week. Mewɔ hɔnom ara da ko bi na mada. That time na ayi ma ulcer no aba ma meyare. Saa week no mankɔ dwa. Meda hɔ ara na meba bɛka kyerɛ me sɛ mama obi rehwehwɛ wo. Me menya te sɛ obi rehwehwɛ me pɛ na menim ahyɛ menim sɛ nkurɔfoɔ ya. Nti mepie ara meba na bra yi bra yi a ɔte hɔ yi gyina. Ɛna me ɔkyiaa me na ɔse menim wo. Na mese pakyɛw menim wo. Ɔse wonnim me na mese ɔse hwɛ m'anim. Na mahwɛ n'anim. Na mese mennim wo. Ɔse ah me nua ne Hayford. Na mese Hayford bɛn? Ɔse ayi Onyame. Na mese ah Onyame. Na mese na ɔwɛn? Ɔse sister ɔyare o nti me ma yɛbɛfa no kɔ akɔ me maame hɔ. Na mese oh saa? Na ɔse nti na mefrɛ wo na mefrɛ no ɔbrɛ bi faeɛ a ɔse wada. Na ɔse aane o ɔyare na ɔsomaa me sɛ memmra na case bi a ɛwɔ w'asaase yi ho no ɛne sister no nti memmɛhwɛ ne yɛnsɛte na wofrɛfrɛ nti na maba no. Na mese oh ɛna sister no koraa ɔwɔ ha yi ara nti yɛnkɔ na ɔse Daabi. Ɔ, ne wɔfa bi yɛ ɔhene wɔ sɛ nka ayoo sɛ de, ɔde ato n'anim na ne wɔfa no sɛ ɔbɛba ne yɛakeka. Nti aa menka, na ɛyɛ Saturday, menka nkyerɛ sister no sɛ Sunday no wɔn ntwɛn no na wɔn bɛba me akeka. M'akoma tɔɔ me yam. Nti me so, sister, berɛ a mefiri hɔ kɔeɛ na mekɔɔ sister no hɔ, na mekɔbuu kotodwe sɛ mesrɛ no. Ne nua no, ɔmma pressure but ɔne no nkasa. Na berɛ a n'abusuafoɔ koraa aba, san yɛ sɛ ɔyare, nti wɔn bɛba me aka. Na ɔse okay nti Sunday no mama sister no ankɔ asɔre na na ɔɔkɔ afrɛ no mama sister no ankɔ asɔre ɔtena hɔ ara na mefrɛ bra yi bra sister no wɔ fie o ɔse yɛɛba na me bra ɔhene no ɛna mena na ɔhene no saa na adeɛ san ɔmo amma. Redford wɛn mpacho yɛhia wo wɔ studio ha wai. Daddy wa mama ɔmo amma ah na week no atwam na ɔsan hyɛ next week bio na papa no papa no ɔse ɔne no bɛyɛ ɔfrɛ me na mese daa mesrɛ wo mewɔ ateteɛ mu me ne me mma yɛ nna nti mesrɛ wo bra na yɛnka asɛm no yɛnhu deɛ ɛbɛsi ɔno nso de meba meba saa ɛna ɔno nso wamma adeɛ a ɛha me ara ne sɛ me phone no yeraeɛ nti me number no afiri me phone saa man W'asɛm no emu yɛ atwe nti Ɛnti ɛdeɛn daa na ɛnti akɔsi? deɛ ɛyɛ a deɛ ɛkɔsi yɛ ara ne sɛ berɛ a ɛyɛ a mama wɔn anka asɛm yi Ɛna ɔde wuiɛ? Mɛ mɛte ɔ ɔ asɛm no da hɔ bɛyɛ 40 days mete ase yɛ sɛ berɛ yɛ awu ei berɛ yɛ awu. Wo sika hye mu. Ɛhɔ ara na mefrɛɛ bra no sɛ, Bra, asɛm no woamma me anka, berɛ no awu nso, me me sika deɛ nhyee mu because woyɛ witness. Because wo nua no abue n'ano aka sɛ case wei wɔ hɔ nko ara deɛ a, wawu koraa a, wo wote ase, nti wobɛyɛ witness ama me. Nti asɛm a me ne wo ka ano no, na mede pipa no reba abusuafie ma woahu sɛ wo nua no asase no a ɔtɔeɛ no, deɛ ɔtɔeɛ no koraa watɔn o, saa deɛ ɛkura me no koraa ɛyɛ fake. Deɛ ɔtɔn ne pipa no akura no, ɔno ɔtɔn ama wɔn ma wɔn koraa mpo abusuafoɔ no nya kyɛnse ahemaa asan abɔ wɔn ka agye wɔn sika ma wɔn ayɛ pipa no foforɔ. Enti me me deɛ no akura me no koraa no dan no a mete mu no ɛnkɔfa o, ɛnkɔfa dan no ma wɔn koraa frɛ me ahemfie sisi a me ne wo kasa yi. Ei. Enti. Meyɛɛ a na mefrɛ, mekɔɔɛ, mese mede pipa no kɔkyɛ, ɔse ɔmpene ma memfa pipa no nkɔ nkɔkyerɛ wɔn mu. Hwan na ɛse ɔmpene no? Bra yi, ɔse wɔn nim case no dada nti menyae, ma memfa pipa bi nkɔ baabiara na wɔn bɛka asɛm no, na mese yoo. Ɛnti meyɛɛ din na mebaeɛ, mekɔɔ ayie no bi. Ɛnti meba bɛduruiɛ na menim sɛ ebia wɔn reba, yɛyɛ ayie no awie wɔn reba ma yɛakɔ akɔhu sister no. Ɛnna wei na mefrɛ na mese bra, blogger no aba. Bɔga no asase no yɛ den aba no because ewuo deɛ ebubu nipa akoma nti sɛ nipa no bɛduru na sɛ ɔkɔ kɛkɛ biribi a ebia na wate aseɛ ne yɛtua sika no ama no nti yɛnkɔ no mefrɛɛ berɛ yi sɛ nsɛm a berɛ yi keka no phone so kyerɛɛ me no ada no me ho wosoe nti wankasa nti ne nua mewɔ hɔnom a na ɔne ne maame mo baeɛ na wɔn bɛda ase na menim sɛ ebia wɔn bɛka sɛ maame asɛm no yɛnim nti bra na yɛnhu deɛ ɛbɛka no wɔn kɔkɔ wɔn ankra me na wɔn kɔeɛ na mete hɔ nti bɔga no baeɛ no Mewɔ dwom ara mekɔɛ na ɔmo abɛtu foundation ato fence wɔ afa hɔ nyinaa. Ɔmo kuro so hɔ. Obiara ntu. Obiara ntu. Ɔmo se mentu o. Ɔmo bɛtu gate no a me me ne me mma no yɛde tu mu kɔda no ɔmo bɛtu. Mede su ne akyɛfa. Mese menni sika koraa a mede kɔ ha dan. Nti bra mesrɛ wo. Ɛna ɔse sister wadi asɛm no ho agorɔ akyɛ o. One year nie. Mo hyɛ October, October ebien mu na yɛasan aba yi, one year ni. Nti wo woanhwɛ yie a, wo ho bɛkyere wo. Asɛm a mepɛ sɛ meka kyerɛ wo ara no. Nti Nipa no nso awu. Nipa no nso awu. Na me nipa no a wawu no po deɛ, sɛ nka bere a na ammue n'ano anka ankyerɛ ne nua yi sɛ ɔmmɛka saa asɛm nkyɛ nka, nka me, nka menkɔ, memfa me nsa nka n'agyapadeɛ bio, nka mahu sɛ ma, magye mi. Nti ɛyɛɛ dɛn na akɔbuu pono no ani no? Deɛ nti a mekɔbuu dan no ani ne sɛ, wɔbɛtoo dan, wɔbɛbu, wɔbɛbu, wɔbɛtoo fɛnse hɔ no wiei na mefrɛ bere a na wɔmma no, seesei wɔse mentu. Ɛna bra no bɔɔ lɛtɛ sɛ ɔno baabi ɔwɔ no akwadaa yɛnteetee akwadaa nti nkwadaa no ɛka me ho no nti no menye saa hundred million no nkɔ ha adan na mentu mfiri n'asase so ɔmpɛ me hɔ biam tiatia ɛna me nso mehwɛɛ kwan a me mefaa so a mebrɛ me mogya ani nyaa saa sika no de baa hɔ no memfa saa hundred million nkɔ ha adan ma me sika nhye nwu da ebi nsi. Nti wobɛfa wei dan no. Ɛnti mɛkɔ akɔbu dan no anim akɔ akɔtena mu. Ɛno deɛ woanyɛ adeɛ o, maame. Abusuafoɔ no ba, maame megye tom, megye tom sɛ manyɛ adeɛ. De mmara hyɛ nsɛm saa baa bɛsi ayɛ asatoa ɛkɔbu dan sɛdeɛ ɛbɛnti. Maame ei, deɛ nti a meyɛɛ saa ne sɛ, mede asɛm no W'asɛm maa lɔya. dɛdɛɛdɛ no woasɛe no sei. Mede asɛm no maa lɔya, ɛna lɔya no ka kyerɛɛ me sɛ memfa nkɔ district court hɔ. Yɛkɔkɔduu hɔ, mefrɛɛ Blair yi frɛɛ no frɛɛ no frɛɛ no frɛɛ no. Enti saa nsɛm wei nyinaa Blair wɔnim. Wamfa, wɔnim. Ɛna wabɛtena a wo nso wobɛtwe ama nso abɛgye wo nua agyapadeɛ. Enti mekɔ na ɔmbisaa me sɛ mɛnya baabi, lɔya no bisaa me sɛ mɛnya baabi ayi nneɛma agu na menya baabi ne me mma no ada. Na mese oh, ɔwɔ one room. Home so. Enti ɛna me me frɛɛ me me lɔya na meka kyerɛɛ no. Na wowɔ lɔya ɛna woatumi de mmara hyɛ wo nsam kɔbu obi pono ani kɔyi ne nneɛma to gu. Dabi, mede nka kae ansa na merekɔyɛ saa adeɛ no. Nti meka kyerɛɛ no na ɔse, asɛm no ɛba nyinaa mebɔɔ no amaneɛ wɔ time a na bra no te ase. Nti meyɛɛ na ɔkaa sɛ ɔbɛtua no nyinaa meka kyerɛɛ no. Nti mehuu sɛ yareɛ no baa ne nua no se wɔbɛba abɛka asɛm no nyinaa meka kyerɛɛ no, wɔfrɛ no a wɔmfa. Me bra baako yɛ sogyani wɔ Accra, ɔtumi frɛ bra yi te ne wɔn ne saa, wɔmfa phone no. Nti ɛbaa no saa no a wɔretumi no, na mebɔɔ no amaneɛ na ɔse menkɔ ayi Kuropɔn district court hɔ na ɔne wɔn nkasa. Ɛna mekɔeɛ. Nti mekɔeɛ na ɔbra no bisaa me sɛ, sisi a nipa no wawu? Ne nua no nso ammɛka asɛm no. Ɛna deɛ aboa me ne sɛ, ɔnni yere ne mma a ɔne wɔn te dan no mu. Sɛ nka ɔyere ne mma na wɔte dan no mu a, nka mentumi nkɔ nkɔtena fie hɔ. Nti deɛ ɛbɛyɛ sisi a me nso menni sika a mede ma no akɔ akɔ serve wɔn mu. Nti me no, sɛ mese one room wɔ hɔ na sɛ mɛtumi anya baabi ayi nneɛma no agu a, me video ansa na mede me nsa aka na menyi ngu hɔ. Na berɛ a n'abusuafoɔ no ba a, Ntwa yie. wɔbɛka Seesei no, kyerɛ sɛ me wɔbɛka sɛ. sɛ na wɔn 2 billion dada mu hɔ a, wobɛtumi ayi ano? Madam, mentumi nyi ano, but Nyankopɔn anim nokorɛ di, wɔn 2 billion, mamfa wɔn 2 billion. Daabi, woanyɛ adeɛ. Megye tom. Nokorɛ bi. Megye Nti tom. seesei, berɛ a ɛyɛ asɛm a wɔne wo ka yi, wobɛyi ano sɛn? Papa, maame, megye tom sɛ Saa manyɛ one adeɛ. room no a wayi wo nneɛ, wayi kɔ yi, waa wode tete Romafoɔ akokoɔdurufoɔ, yɛ asantoa, alaba boadi, waa de mmara hyɛ wo nsam no a, wakɔbu pon a wayi nneɛma ato agu hɔ no, ɛno deɛ wɔbɛmo atena mu. Ɛno deɛ ɛho asɛm biara nni ho. Mede ntɛm agye me sika. Ɛwɔ hwan hɔ? Ɛwɔ ne nua no a ɔmmɛka asɛm no. Eti bra ɛyɛ ɛyɛ maame gyina yɛfrɛ wo sɛn? Mede Sɛwaa. Sɛwaa. Seesei bra ababaawa yi wɛ ɛɛ deɛ na wogye wɔ ne hɔ? Mepakyɛw, me nua no nneɛma biara nni hɔ a yɛde yɛn nsa kae. Adeɛ a yɛbɛfaa wɔ hɔ no, wɔka kyerɛɛ sɛ akorɔmfoɔ abɛwia dan no mu nneɛma. Yɛbaeɛ na flat screen nti wɔasesa akɔ dan bi mu hɔ nti flat screen ne ɛɛ atare a yɛde sɛ obi wu a yɛde biribi kɔsie ɛno na yɛfa de kɔ. Deɛ aka biara yɛto pono no mu sɛ gye sɛ yɛwie ayie no. Nti nsɛm bebrebe no a maame no reka no so no. Bra, asɛm bebrebe a maame yi reka yi, wonim sɛ wo nua no, maame atɔ dan wɔ ne hɔ? Mepaakyɛw, aane. Me nua no ka kyerɛ me sɛ maame no atɔ ɔdan no wɔ ne hɔ. Ɔtɔ. Ɛho nsɛm a ɛbobɔ baeɛ ne kwan a wo nua no faa so tɔn dan no a ɛnyɛ mmara kwan a ɛbɛduru baabi a aduru nso, na woyɛ aware? Mpakyɛw, asɛm a maame no ka no, baabi wɔ hɔ a ɛnte saa. Deɛ he na ɛte saa? Me nua no ka kyerɛɛ me sɛ maame no, ɔtɔn dan no ma no 350. Enti wɔbɛka kyerɛɛ me sɛ, me nua no ka kyerɛɛ me sɛ wɔn nso wɔbɛgye hɔ no, mebɔ anan kɔ ɔhene hɔ a yɛfrɛ no Gyaase no, sɛ wɔfrɛ no Hallelujah no, na me ne no kɔdi nkɔmmɔ, na ɔse o, ɛhɔ no deɛ, ɛyɛ me nua no dea, enti ɛyɛ block eight. Nti ɔyɛɛ koraa ɔbaa fie na wɔn maa no pipa. Nti ohuu yɛ koraa na ɔde dan no ama Ɛyɛ wo nua no dea, afei ɛyɛ dɛn na yɛbɛtu ɔbaa yi afiri so? Sɛ ɛna maa mekɔbu saa gyaase no na ɔse nkurɔfoɔ no a wɔtu wɔn ɛnyɛ wɔn dea no wɔn asase na ɛwɔ soro. Ɛnyɛ wɔn dea nso, nyɛ wɔn na wɔn abɛto wɔɔlo yi a yɛretu maame yi. Mepakyɛw wɔn to hɔ no obiara anhu nti meteeɛ no wɔn aba abɛto hɔ no. Ahemfo no nti yɛse ahemfo no boa. Mepakyɛw gyaase no koraa me rekɔdo no sɛ ne kasa no ɛda no mekɔbu Ɛnyɛ saa no. recording asɛm. Wo nua yɛse saa nneɛma yi ho a na yɛabɔ no dua a yɛaku no. Mepakyɛw me deɛ mentumi nkyerɛ deɛ. Seesei no sɛ wobɛtumi akyerɛ o sɛ wontumi nkyerɛ o wo na wobɛtwe manso yi abɛgye agyapadeɛ. Maame yi ɔne ne mma no wɔn nkɔda he? Pakyɛw sɛ hɔ no ɔka kyerɛ me sɛ. Anaa wobɛtua 400 million ama no? Mepakyɛw ɔka kyerɛ me sɛ nkorɔfoɔ no sɛ wɔn bɛ gye ɛhɔ no ɔka kyerɛ me sɛ wɔn adi kan ama no 100 million ɛna me so wɔnnye na wɔnto no bo na yɛnwie ayie no na yɛn bɛhyia ɔte aseɛ ɛna ɔsan frɛ me biom ka kyerɛ me sɛ wɔn nso wɔn bɛma no 250 na ɔnyi ne nneɛma ɛfɛ mete a wo so wakɔbu dan no ani wakɔgye permit. Dan a ɔkɔbu ani deɛ wanyɛ ade. Seesei no, wo nso wobɛgye wo nua no agyapadeɛ, ɛdan a wakɔbu ani. Wo nso wodi adanseɛ sɛ wo nua no tɔn asa ɛdan no de maa no, nti wobɛtua ne sika ama no. Ɔtɔn maa no. Sɛ Enti ɔtɔeɛ, wobɛtua ama enti no. mepatwɔ Wobɛtua deɛ ama me no. menim ne sɛ ɔno no mmom na atɔn asase no ama wɔn because of sɛ gyaase no kyerɛ me sɛ. Hwan na atɔ asase ama hwan? Maame Me. sɛ waa no. Ɛna watɔ Ɛna asase ama hwan? wɔn a wɔn se hɔ no yɛ wɔn dea because. Wɔn atɔ asase ama hwan? Wɔ baabi a wɔn ato Ɛdeɛn na ɛkyerɛ sɛ wɔatɔ watɔn asase ama wo? Sɛ ɔgye wɔn sika. Ɛberɛ a wokɔɔ nananom no hɔ no, wɔn ka kyerɛɛ wo sɛ asase no wo nua no ɛyɛ ne dea. Mpakyɛ aane. Ɛdeɛn adansedie na ɛkura woɔ a ɛkyerɛ sɛ wo nua no ɛhɔ yɛ ne dea? Me da no mekɔ no, me ne me nua ne me mma da na ɛkɔɔ hɔ. Wo ne wo nua ne wo mma da na ɛkɔɔe. W'adansedie krataa a ɛkura wo a ɛkyerɛ sɛ ɛhɔ no na n'agya ase ne baa ahemaa nyankyerɛ ne ase tɔn maa wo nua no, ɛwɔ he? Ɛno na mekyerɛ sɛ nipa no wuiɛ no sɛ obi wu a yɛto ne dɛm because me wɔ akwantuo mu nti me bae na me bɛtoto pono no bi nkyɛnse bobɔ Ɛtu dan pa kyerɛ sɛ nyinaa nkrataa no maame ayi menkɔ ato me agu. me menkɔ hɔ bɛsi nnɛ a wɔbu nneɛma no yɛ a mekɔ repɔto no wɔ police station no ɛwɔ Nyankyerɛ no ase no police panyin no ka kyerɛ me sɛ menkɔ na maame no nkyerɛ me baabi a ɔde nneɛma no kɔguiɛ ɛna me sɛ ah Obi akɔbu obi dan ani akɔyi nneɛma, menkɔkyerɛ no baabi a ɔde nneɛma no agu sɛ sɛn. Enti ɛhɔ no, ansene me tirim na me deɛ megyaa. Enti nneɛma no, menhuiɛ ara bɛsi nnɛ a wɔasan ayi ato agu abɔnten no. Enti seesei wo sɛɛ, w'adan no mu na wote? Mampa kyɛw ae. But deɛ nti a. Ei, ɛda dwuma deɛ wa wadi bi o. Ei, ɛdeɛ ne ɛden fon no no. Mama that time me ni. Eti wobɛtumi a wontumi nyi sika bi a wɔn hɔ o. Deɛ wayɛ deɛ ɛdeɛ sika na abɛgye. Because ɔno ɔho asɛm a ɔde ba. Sɛ ae pepa wɔn de wɔn tutu wɔn pono mu kɔɔe. Nti ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ nkrataa ne nneɛma nyinaa gu dan mu hɔ. Mama me nka deɛ asie. Ma me nka deɛ asie. Mepa kyɛw, me me kɔfaa ne nneɛma no a mede kɔguu dan no mu no, ɛdaa baako no mu na metuu ho no. Me na menim sɛ saa dan no koraa saa abira no asan atɔn hɔ koraa asan ama obi foforɔ. Sɛ watɔn o sɛ wantɔn o ma Ɛhɛn, nti me sɛ deɛ wai. mede kɔgu mede kɔguu mu no, ɔsoro Nyankopɔn a ɔwɔ soro deɛ. Yɛama 100 million Ɔdi me sɛ ɔdi me fa kɔ ha adanseɛ. dan. Ɛyɛ Deɛ 250. na ɛsɛ woyɛ ara ne sɛ wobɛfiri hɔ. 250. Saa na woka kyerɛ me. Wo se wodi kan kan Me me nua sɛ no wa wie a, me wo se se wɔn ama wo 100 million na wɔn de 50. Because obi koraa deɛ tumi hyew koraa. Ɛna wɔn ma Wonya wo hwee 50. koraa. Ba me ei, Eti ba na me. wogye wo 100 Me million sɛ no matɔ na dan ɛsɛ ama no wofiri anka hɔ. bi pa nsɛ Ei, nka na ase mekɔbu pono ani na ɔno ɔtɔn maa me nti wɔbrɛ wo ne n'abusuafoɔ. Ka gyina wɔn so ara kɔpem sɛ wobɛnya wɔn. Mede su ne benabɔ mefrɛ berɛ yɛ a na watate me. Bra pepa no a wei bra nde maa no wɛ. Me ɛwɔ me sista hɔ sisi a dedaada koraa me nfa me nsa koraa nkaa da. Nti daba ɛda ɛda yɛ pɛ si ehunu. Ah ɛwɔ no hɔ ɛwɔ me sista hɔ. Di ɛɛ sɛ wa tena diifo asɛm no brɛ mu because wokɔ wɔn mu bi bɛtɛ sɛ wa twɛn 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 twɛn. Sɛ wa tena akonnwa ano kɔkɔɔ no mu. Ɛsɛ mu ni ɛy ɛni ɛdin ni. Deɛ woyɛ no ano ɔden dodo. Pressure bɛyi. Hyɛ. Wasɛ wasɛm wasɛm dɛdɛdɛ wasɛ ni sɛ. Yɛ odiifoɔ wadi ɛna wonim fa asɛm. Gyɛgye wadaworo ma wosoma me yɛkɔɔ hɔ na asase no ankasa no pɛɛ sei no deɛ baabi a papa yi ɛreka no deɛ nokorɛ ne nua no tɔn ɛna dan pipa so deɛ sɛ nipa no wu ɔyale na sɛ ɔda hɔ nom a Nea ebie ne hɔ no ma obetumi akɔka sɛ, Fa dan pepa bra. Ɛsa koraa ɔbɛka sɛ, Wopɛ sɛ okum me na afa agyapadeɛ no. Eti baabi a wɔatontɔn nyinaa deɛ, wɔatoto mfɛn so wɔ kama amena ka asase no anim ne dan one room self contain no ɛna aborosan no, ɛhɔ deɛ ɛna wɔ hɔ. Na saa dan no a maame yi ato fɛn so wɔyɛ na maame yi ti mu no, ɛhɔ deɛ ɛyɛ plan a ɛyɛ nipa no wɔ soro no, ɛyɛ ɔno ara ne land, obiara ntumi ne ne mmɔ mu twaka. Eti maame no baa saa na wɔ sɛ maame yi etu firi hɔ. Ɛhɔ na ne maame yi bɛkyerɛ mu sɛ sika no a wɔde maa no no sɛ ɔmfa nkɔ han dan. Ɔwɔ mu sɛ watɔ, ɛhɔ nso yɛ me dea. Eti yɛtu wo deɛ a, gyagye yi, gye sika wei na firi hɔ kɔ. Na firi hɔ kɔ. Saa na teɛ. Ɔno koraa waboa wo. Ɛte sɛ yɛn wuranom gye dan. Hundred mmienu ɔno ɛfa ne ho bɛn. Enti. Mam sɛ waa wo na wayɛ wo mistake. Saa. Eti saa nneɛma no, saa nneɛma no a wɔyi firi. Baabi a wɔbɛtumi de wo agyina, yɛnka nokorɛ nkyerɛ wo. Ɔho. Ɛna ahemfofoɔ no nso no. Adeɛ a efɔd no de yɛɛ wo no, wafrɔdo wo. Saa. Na ɛsɛ wonya aboterɛ kakraa bi. Saa. Ɔho. Enti ne lɔya no koraa no, ne lɔya no ammoa sesɛe. Dabi. Sɛ lɔya kɔkɔ. Menyi ni sɛ lɔya bɛma no saa afotuo no da. Ayɛ sɛ lɔya ho bɛkyerɛ no. No. Adiifoɔ, lɔya no nka saa. Sɛ waa naa na wɔka bi ɛde atete ne ho. Lɔya bia na ɔbɛka kyerɛ obi sɛ obi ni hɔ sɛ kɔbu ne po ani na kɔyi ne nneɛma. Nyɛ nokorɛ. Gyagye yi, saa konten yɛfrɛ sɛ konten. Gyaase no. Gyaase no. Ɔno nso nim ho bi paa. Wo brɛ yɛ a wo kran a waba abɛtena ha a wo no wadwodwo w'anim abɛtena ha yi. Wonim sɛ wo nua Egypt brɛ sister yi ka. Ɔbaa sima, okura nkwalaa. Wɔn sɛ yɛ sɛ wabɛdwodwo w'anim abɛtena sɛ ɛyi wo nneɛma nti no wobɛbɔ kora bi. Sɛsɛ ba a wobaeɛ no maame deɛ na wogye no no. Mepakyɛw, ɔka sɛ ɔfrɛ me a memfa, ɔboa. Meka kyerɛ no sɛ. Twa so ɛ, ɛɛ deɛ ayɛ no asɛm no yɛ yɛnwie nnɛ. Sɛ waa maame ei, maame sɛ waa. Pepa no a ɛwɔ ɛwɛn saa pepa no wɛn. Ɔnkɔfa pepa no nyinaa mmra. Ɛne deɛ ne bra tɔn maa no sika no nyinaa no. Ɔmfa mmra mmɛkyerɛ wo. Dabɛn dabɛn ne yɛ nyambo ɔkyena ɔkyena yɛn nsa ntena so. Sika no a yɛde maa wo no ɛyɛ 100 million na 250 ka nokorɛ na ɛbɛbobɔ abɛpie. 100 million na ɔmde maa wo ɔkoran wɔkyena fɔɔ mo bra koran tie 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 awo adansefoɔ wɔ asɛm yi mu wɔkyena fɔ adansefoɔ bra. Ɛndeɛ wo na wofrɛ me ka kyerɛ me sɛ ɔdi kan ma 100 million mpakyɛ mba na wo so wode ahyɛ envelope mu de atoɔ na ɔmo so ɔmo de ɔmo san 150 bɛka ho ama no ayɛ 250 na wagye. Ɛna wogye. Obi ama 100 million firi asase ne so kɔ wɔsɛ da. Meba wabu dan na meka kyerɛ wo sɛ wagye sika no deɛ watɔn dan no. Twa so. Mesa champo brɛm. Mesa champo brɛm.